me mamunyina kwa baba Mọ́borọ si efiada awia donko ekosi awia no mienu apem 2:30 pm pepepe yetna se na Mọ́borọ Asem ye obi asem ye di abrabo mu nkomo ye di awisia ye di akunafo wo mo abrabo abo wo mo ape wo mo sua de wo abrabo mu wo mo anema wo mani wo munyina ba Mọ́borọ Asem ye obi asem so onipa bia wo be hye ne bia ye story edi se wotie na asem a na mo ate abrabo ase toro bi develop compassion kra e wo mu e ma wo do anam sisi ye ye from Akosua Aboagye betimi afrem Akosua nhyira enen so yetena se de Mọ́borọ Asem ye obi asem dwumadie eba enne ye wo nimpa mienu wo ha ye ne wo betwetwe nkomo de odi kan ye ma me sofa ya oben wo ye oba kunani from 2003 wa ye kunani enne ye ba betie na asem ekon enam so ma ni kunu free mu de na si ye ena na bra bokora te sei ye wura bi ye wi a wura bi nso wo ha ono nso ba ba betena se ono nso abrabo abo na pe enkwanhie bi a wono nso konya ye mesi nipa bi a wo be hie ni bia wo ye story etere bia be hie nipa no asere no ko ba wonim de wo fam wo na dwene ena wonim de wo fam wo na brabo se wotie Mọ́borọ Asem mu oni bie emoni nso ete ohene yire nso e wo ha sei apam nso ha Jeremiah Simpson womunyina ka hu bi na Mọ́borọ Asem ye obi asem dwumadie koso ye social media platform nso David Atenase na ye social media no Facebook live ye Sompa 106.5 FM Accra Facebook live ye Sompa 106.5 FM Accra e market ya pa wo benya ye YouTube nso ye Sompa FM live YouTube ye Sompa FM live na Facebook no ho e na wagenche no wadwemporo betimi di apa ye Sompa 106.5 FM Accra ye Sompa 106.5 FM Accra. Now when him say Hajia special local foods yetene so ane asore aduane na de sei wo me say aduane na wa bone ma sei na me say me sheda me say wo mo na ma na adi awa me ya gas no kro otia no kwa kakra fa na num ye bi ma tese wadi aduane utim say wadi bi sa che en na che say me de man utim say yes wadi bi sa che Hajia special foods Hajia special local foods enye wo mo ye aduane ma wa say wudi half bi na wa asonson wanum wudi awo men Hajia aduane wudi awo men ena de ma Hajia dance no say Hajia nkasa abontine aduane nti yenkofa mekọ apro ne je na apro wono de tese de wo ye ne fie pepepe etu de wo pekora menye fie aduane frɛ Hajia na wonye mfamre wo Hajia special local food won atomic kwan so won hacho kwan so won atomic ben transition won wo san transition won say washing baby wo ho ho no a Hajia na age ho nyina aboso no na DVLA for office fufuro na o mabie no say wo ba ya hwe wo o ba na be si hacho kwan so a won sa bonkum so bon sampa wo be si kwan mu ha Hajia special local foods wo bo Hajia say wo ye wedding wo ye engagement eyi akese ahemfo empanifo tenase no mo po bia mana serve o ma hoho buffet akese eye Hajia special local foods ena wubenya Hajia nso ka ho bi ena Mọ́borọ Asem ye obi asem timi edimo eti na ye ba betena se die na enkomo no a ena ye ba bedie no eti me nko studio bi na mema ohene yere akwaba obaba memo akwaba o ye na o ma me akom na bibia bokọ die onyankopon kra na nso adomo na tra he yi fata o die enwi na bu su sei ena de ma me no musie nyina enwi abu mu su sei tam eso so sa na ya wakata so amisi wonu pa ena eja oba panso so a obesra ye so nsi ne natural hair no enya asem ketu o ne ho nso fe abusu say tam oba e say ye man Hajia special local foods ne baako me de kwama no se e wo hene yere mo nsusu na me kwa ya me de aduane baako ra me so me ya ma se wuti ze aduane no mo odu oh what so mo ne be ena am se sompa de wonya ba Hajia special de kakra befuo no etu abesra de se kakra fa nanum etu hene yere ya trans ye bedi abrabo mu nkomo ma me sa pepe nti se wontwe me wa fidi a wada roma no wa ye ne ntama ma na aboto se be ya Sompa 106.5 FM Accra one yen ebeto kese se be ya Mọ́borọ Asem edwumadie wodu hu be hyem ebie wani wa ablabom ema wunyansasua ema wo abasem na ade bo okotodwemu a mesemfonso de abribia nipa ye na so de be buru so a edo ba koto fenemu edo be kwa akọwie wa amane mu de wutie Mọ́borọ Asem a eyo obi asem betimi aboa mo atwe ho e de afri sa emfonso ne ho nte no yanka ye tiefo se Sompa 90.7 so efa e won kranza so
Sompa 106.1 FM ewo Techimai Takwan so ya Sompa 101.1 ena Takra de ya Sompa 103.3 ada for Power Radio Kremo ewo Paris France Sasu na doma wo de wani kira wa Sompa 101.3 wonum so ekremo ewo Facebook live no ya Sompa 106.5 FM Accra ana se YouTube no Sompa FM live mako dodo na etwen nsemu a wode ba no won pese won mutia wanwasemu owo mu ai de bi won so wotia na esa wo ye mahye bi won so na ho adwura sa wase agu e bi won so se sa na wi asete omo se fabra no munya bintie emo omo bra ohine yire medase enti se de yetie no nkomo no a ene ye ba be chance no na ye di ne kama se de be ya bibia be kosuye ama ye enti Mọ́borọ Asem ye obi asem no nkomo no me ba be chance enti we de mekọ na makwakoma obapa Sofia obey mama no akwaba obapa memo akwaba o ye nia na bibia boko de me pacho wada roma ye de nyamiase wo ho ofede me pacho medase wo natural hair so me pacho medase musun be hu mani age pa me da mase yes ye dase age di an so ye de pa tia membo agia membo agia no nko so anye ni yi se wudi e na se de wudi fie die pepe fie bi mponya ne sa agia nyame nshira wate agia special so da wase Sompa so da se ye da na sipa agia special local foods no obapa Sofia matese so ye kunani ampa me pacho ane ukunu ewu afebei me pacho o 23 2003 me pacho ane ya che pacho ene ofiri mu me pacho ane wo ware ene wanya mfie sei me pacho me waran de na mse na mindru 25 krampo na wo ye young me pacho ane na wo shia wo kunu oyi me pacho me ku me shia no ye krom edi kan no pacho obi ye meni ya de kakra mbesan kam de no tuja afa no tuja okay wo so obi ye wo ansa na obehia wo kunu me pacho obi ha me kakra edi tu kwan ko ha me ema me bre efi Ghana ha ma ni nyambote Sofia ye nkwa no so ansana yaba eno so yaba wonu ukuru de eno so kura fi se de wo kan abrabom adesua bebre wo so obi hawo ebe fa wo fi Ghana kwan be na afa so hia nipa no ena ye de asem na nipa na ka kire wa ema wo gitu mu ma wo de wo firi wo man mu shase ma ye me pacho wadaroma ni nyina kosi se me fi Central Region ekura friend Jokwa Akrobo okay ekuro kitu ebi hye ho na sata na me ko school na me wo form 2 ena oba bia obatoto nuane wo yekrom ho nti oba na makotu bancha ma na ma ye ne kama na osu erua matese unua ba ko bi edi kan so na ye nuano miensa be ma ba ko na edi kan sa na me nuana sa na me na me toso miensa na se wona ye last nti me pa cho nti no so aka kire matese me nuana etu kwan ekọ Nigeria na mo na me nim se no kure panyina na se de otoso me pa cho no ye otoso mi de otoso mi no me pa cho nti ma me ne ba ye na o ka kire me sa no e man kwala adwene ha me osu onua no se bra mefa ombra o kan ye no ye mahoho aho afi se na eye me dese me fi Ghana ha na makoba efufro na menim se sa o de me kwa kobre enti yakeka ne mesi ania na me ma me wo ho me wo fan so tiase mankra obia na me de asem ne share me ho ede ne tu kwan koye na ye dru badagre pepe yese me boda ho na migration for no hu se ne me ye na o mu bisa ma me ne se na o ne we nanam o se ha na o se o na me ka che immigration man ne se mama na we wi amenti o de me ko ba bi na immigration man o ne mama ne ya kasakasa anti de mu an se wa mama me ne sika e na o mu de me sika e mu ko Nigeria o mu de me atrasa me boda e ko ya tra badagre nti e ko Nigeria nti sata ma Americans na me ya konfie dunum eni na wusa young girl teenager nti e ba na sa no e ko wure fie kase bi mu a gate da no nti ade a omma me koye ya ne se me koye fie dwuma nti edi campo me ka kire papa ne si o immigration man ka kire si o da me srewa ono so kasa me kan won tin na se me re me ho na me ka brofo kakra nti me ka kire si o madam no nkwade me kwa koma me nia no na me pese me ye nursing ne ade a me ko school kakra eto amadisua so ho na me ye nursing nti na ode me ba na wo so se woman na wi ame nti asema okay de mentiase o say my friend shut up na ho na no wa hyase kura e bo me ne ade a nti e ma me breye ono so na ne ma no wo ma bobọ so nkwala be yensia
maame no me pacho immigration man na yere no okay se de me fi nipa na ode me koma me ante nsa okay unsa se wonu obi tu kwan na se udru border na se omu suspicious bi otumi ka se bi nipa na akowia no nti sam nso na migration for no e Nigeria for no mo ne eden wo nkwala e de omu tu kwan pa no hu se mi so okay nti minim asem kro ne maame ne kan kokoam ho afi me kodi ono migration man nsem okay nti ku be di immigration officer nsem nti maame no no be fa wo free Ghana no so wo ko Nigeria wo ko brother no ho ne de wo ji wo free nsem eno de me hu ni bi boda ho na ne ntem teteye nti ne hu aka me nti ekodu fie na me ka se kura me hu awose ade hu mabo kafra nti edu na ma ne se na onim se matowa na onim se matowa fi Ghana ni ne ho ana me se me pacho nya sa na tie wose kwa no tum enti we de me ntwa bibia so me ye adwumaden sa ma me bre na chese emona to krampo ya bem na se papa no de wo ko ni fie na ne ma ye nketenkete etu na wo hye wo na me hwe nkra ne si ni Nigeria me pacho ane papa ko papa ne Nigeria immigration officer na ne yere nso wo ho ne yere nso ne yere de onya hwe na me bibia me pacho ane ehye ne mama kuma kunsia me pacho ane enti me tna ho kakra no na papa na kase ni nua be ma one na yiri fi Delta State e bae e be sa mo Lagos nti omba no mo hwe made na yiri ne ka kire ne se me pese me erabe me de ne ko Delta State na me ne kotena e na mo san to ton me ma sa ma me no nti me die mi ampre no wodi mi ampre no ye maame no be fa wo free wo maame mo ho no wo de wo kra de wo so wankra wankra mo to mo ni wo de ye ka che wo se wo nua bi wo Nigeria nti ye de wo ko akara keto teenager obi afi na wo ko 15 years et mu dru immigration ho no maame ne ton ma immigration officer no na immigration officer no so ko tena ne nche no wo som na sa akwa na nipa foforo ba na wo ton so ma ton me so ma na ne nua be ma e ho de ne me ko bre chen ba bia na ho no me ko hu Ghana for ma o mo ware asoja for na o mo kru eye service o Ghana ha o mo tu kwan o mo dwuma san no mo ko o mo nchi to mo ne o mo yere a mo ye Ghana for ne koi enti ma me so am kotna nche no esike nipa de obeto me fi beto free immigration officer nche no esike nipa nti no e ma de bia o mo ye akwanya party ni ade wo fi ho nti e basa me ni adaje kora e bia ne ye me twetwe ne emem anajo so me koda na me ma ne tatam so mo ne mbeda papa ne peso no da ne ba peso no da nti na ye nsem bebre nti nyina me fem me nyina me fem na me kaya na me chese na wase because only story you can cry say wa sikura gu et wa bre sambre na wo copy Delta State na maame no ho no na wo cha no anya mfie say because aha na wo ko be 15 years maame ne ho no metena ho na me 15 na me fi Ghana nti maame ne ho metena ho mfie 9 okay immigration officer na mfie 9 tina fe wona be Delta State nso mfie 9 nti me ko di mfie nwotwe nti no ma brabo ni nyina akose wo ho school na ekona ambem nurse na pese me ye no so nti me ambem na ni nyina so ne fapem ni nyina ne se ma me fo aye wo ma ye nti ye ni hwe ye ma ye emfa ye man hye ya ase entete ye ma oba na ekọ ba bia na oba din komo nti wote asem bia na se etwetwe na so o ma me no ono bebo enkomo eti wo giri se die nti na maame ne be dada wo na o ka kire wo se wo de wo ko Nigeria ne wa mo wo maame amane wa mo wo for one country obia wo giri se e wo mse na usade enkola tiri wo tim de ba wo giri se die nti ene wa anya kokoduro anka kire wo mo a e mo maame ne timi dada wo sa wo giri se die nti e pa cho if you say na me maame no ne me ndi nkomo te se ba me maame ni me ndi nkomo te se ba nti na me no akwese mi obi a na me si so me ho ye fe pa ba ya kama obi ehu me opemasem nanso na maame a me maame ho pa onu be bon komo no aka wa ben ho no sa de nani ho nti esa na danfo so ewi a wadwene nti obi ka sancho na to wutirim ampa nti se wani wadwen mu na ho a obi ka sa kire wa untumi mbo wa wo fa amane obedi na chi akoba bi ode woko se ye se mu se ye papa mu obedi na chi nti min ka na wo maame na wo ye obi na mo ho kire mu wo hwa na mo ho kire mu me pacho aho kire de na wo mpo efise na obubuja na ton ma otua me school fees okay na school no so na minima de papa nti na ma woman ne beka say my sister to kwan do pese me na pese me ye nursing na me pese me ye sa me bo me homodia say me ye nti mama ne beka sa akere me ne mama eye me de na me mama nso ne me ni nkomo se bia wonua no mate ne nka na se me nte ne nka se mama ne bia bibi so kire me a nka se de mama ne ka ne bia oboa nka me nkodi sa mama na chi okay nti Delta State ho no
Ah, okay, omo abuse wo bre ye do ye adwuma for bare 4 years. Ene ko si say. Delta State hono. Ho na mete no. Na me say maami bi oye Ganani e fe ne Mama Dele all the nkradin dem yure fi mom de na no ho kire no nti ya party ne sa na ne duane no mama ne kakra okay nti ye nso na omo so obi amesa ye sa na kire say ska na menya nam de ama mama no nti ye party ni nyina wie ye no a me ye ta ye party ho na mama no ye me madam na me ne tine nche no mbusa me ho asem nti da ko me ho no mada kakra ye party ni wie ai bibia wie makoda nti me ho na obeprepre me say oba me pacho skana o sana e de ma na we eso de ma de tom so ma me pacho me de ama me nyonko Ganani na ne nkwala bebrebe na no ho kire no ma me se ne na me wie ska ho de bia okoso ayon wode betoto me hu nyina wode betoto me tire mu nyina wase this your plenty hair I go scatter all your hair I go do this so ma pacho nya sa na te me wi awda Mama na ntiase anadwo na opamese me nko na about 2 o'clock anadwo na ade abu amne se mama na me diska che ne no ne ho na me kwa ahomache no me kwa nsonso ani kun so ba so ne me da anadwo na eno se ne me ntim e ma won tran ntim do koma madam bi oye Ganani oye nurse oni kun na ti ni kun empanimfo ne bi nti kwa ne ho nti anokure ni yanda ye bo anai course ama me ne ho wo e ho Delta State wa Efre Airport Road ye ko ho na pe na metna ne yonso no wa bro market wa anti me hwakra na kama ye betu Ghana fo ya Nigeria fo se Ghana fo mrai mama ni se me pa che okwa na oni nkrata me sum ni ba bia am di mit na ma di miti pepim to sessions no me hu ba bia me kwa kwapem enti ne kese me de tashi befem na nkete se na me che o maduane no na me nimba ko fie na me ko ho me ko ni fie na o ma me adwuma o se wo de etna ha na matise adwuma bi wa na nkofo bi peknines ne o ma mu besi ne ma ahwefia ma o mu nti me ye adwuma kakra me nye ska pa na me ba Ghana 92 enti ebrede ma bre na me honam na etwa na kontina sanka mbo hu etwa ne bi wo me ho a nti ma ne fama dwuma ya me ya edi me dem kakra na me obi anyankopon sebe ni tumi so enti ne hu Mọ́borọ romantino amama nsei amama nsei enti no me ba Ghana hanso me be free ha kono na minimu abrantie bia one de sebe me ni nhia nada efise na misa na meni bo abrantie no so apam bra o ye me kun da achi amepewo me makohye ma na amaba no na me be hia ono nso okay no ono nso no aba me kun sesi a mabe ye kunani ye be ware kama ema mene mi kunu tenkran ha ye bobra one na wo me pacho ye wo ba ku okay na ye di kan ware ye no na wo ne mba ebe ye mfie be ye nsia de konso na wo ne manti atete de me fem papa me nkuma afo ne mense no mo ne ade na o ye kopa yira ma ye nia be ma no so se de bi nya memre ne mrepa enokra de ho de be ma ne gina machi na your friend is saying me kunu so na oton car so ka na shi first light nti wa mama nya dwuma da ta me person kam ye bibi kakra se ne be ya oba de woni ukutne so ye bibi kakra e da be ma ne no utumi so ye bibi kakra si pon so amonyina mbotimi adi o se da ye housewife na sambre no so na mse mafasa o ya omuna madwe mu nyina ye bebre de wuke Nigeria from kola brem as a teenager wako bra tepentin kwa adwumade abuse bro ayonwa de tata wo ho eno abepie Ghana no asa be hia bema eno aba be ware wo eti wo se ye housewife a se ne eja metna ho na eja me tiwe ebremu a na meditie ena so eja wo prince wo eja oba oni ni kunote na mini boafo bia se bia fe na me kwakosha brabas ne chese se me fa ne saa nti ma me ye se oba de be ma be se opa chese eye nimnyam hye nti wonu kunote ho na so otoduane ma odi wo hwe wo na se wo hia hwe a me de me gidi se bia no ano o ye tete ho kama be ma ne ni papa ne nsem ye ni nuanom so nyina no na bibi kakra wo ne nsem nti ho no mo na meni na busuafo nyina ye dinkita ho kama masekura ba ye nchen ebeda ho ne ade bibia ye ne kama te se mafante se me maame na wo mu na me kunu no ho bedodo na kakra na me pacho na ho dodo na kakra no na me ka kire nsi o
be mena me pacho me mbo ante o ma me so mo frɛ na ante okay me mbo ante amane sɛ unya homka o si o debi eye me ho beto me o hima enya bosumi mpo na me ku odi frem enti na mani atu aka me nsem he na ye yare e ben hepatitis B no nyae oh o yare bosumi pe na obeye yellow o stop company emfa no o stop taxi ani emfa no sabra na wona wo me pacho na wo me ba na akwa ni konya mfie be yensia okonya mfie be yensia okay abaya nti ma me ho kyere me ma me yenko miti nti ma me ho kyere me fa ya o mu ne busuafo de ma mfa na mre so kra efise se woni wukutu na se busuafo na wo kan sebe eda ba ko be fiu na be hu se ne ewiase na tie sade we wo mta kapa nkofo ta ka se woni nipa no wo ho a ase busuafo no pe wasem ase wo ne wo sire but say your band be wu anasa be ma na be wu no na ase baba be yo motamfo at once kura me yo motamfo bi ni wiase da me yo motamfo bi ni wiase se ma me no me kura mpa na metumi ka kire me kun se pacho show mami show ni anom efise aware de sa na ekono oba de o ni be ma to nya pese menkuminya o so ma be ma so tene nsa e obusuafo so nti oboa wo mo efise se wo boa obi a wo faase bi da wo ba ni ho no ebi na wo faase wo ho na wo hia na mo a de mo so wo mo obi a na so na oyire nko ampa cho me se me kan o etu de bi na emoa so oba wo nya oba ha pa obedi wachi wo ahohiahia ma etu de bi na wakoyu ba ko ahya wonsa na efe nso no wo faasefo na nka wuti woni hwe wo manka bi nso beye wadom no na efe nso wantimi anya ne sa nti wahema ma me fa ya wo mu o mbese sai ni manyina akọ fa ye ka nyina akọ eja me akonya plastic chair ba akopɛ nti na eden enkakran sabre nso se we housewife etu ni adwuma na bema nso awu agya wo me pa cho da bi me ni adwuma ekuta akoda CCS me ni bank account me ni hwe me ho ana na me digina ho a na nso nyame o ye ne kwafo enkakran na me di bise adwuma me na my office na me bise bi a mekọ bi mpam ko ye obi adwuma pa ye ntua meka bitumi kwesi obi ne makora o ma me wan sidi mpo o si free hoko na wo kunu ewu na ntenya nden na mso madam nya kwadwini sebe me nso adwuma na me hwe na de hwe me bai nti kakran na nyankopon adoma me dia bedu sam pempe so nti me de kakra meka kire amanfo na wo mo ne wo kunu no mte ho ne se woni be ma to se be ma ne ye uye ya nso yi uyem na mamefo na sebe wo mo so ma wo me mo ma ma sebe nso e ware wo mo bie no asem si a ye nyina kan yen sebe yire na ya ebusuafo nso ade atomani na be ma ne da sore de ofiri mu a ya papa cha ade bia nti a yemi no ebusua na ye nya ho abotre na ye nso ye ho ya sene na ma enipa ma ye mobo minim sebe mesre meka ye ma ne bebre ho no mu a o ma ma ne bi edi hwamo kakra ye ma no unya be ma o ye papa o pe wasema o do wa ye nso emfa ni die ma no ni embu wo mo na wo mo yare mu wo mo ayare wo mo apomdin mu ye nso wo kama na ye hwe de Nyankopon be ye mami mu se wo ebra wo kunu yare ye himfa na mote me pacho ne ete sotium okay we sotum he me pacho ai okay na yete se ase wo bi ka ho asem kire kakra me pacho de tie ne se ewi asensem doso me ni me ku tete ho na ne edi kan ne o Makati Hill nti na damfo bi o wa bruchire na o dan bi o sotium na o ka chensi o same me nyonko no nti bese na kwatna ho ma me na hwe ho kama mama nti o ma me tu ana mwoko ho na me kohwe dan na mesio enya hwe ya haye nti no ye betna ha nti ekotna ho pepepe no enya be ya busumi nsia na me anka se edi kan na me wura fie ho no awose bi gu me ema makoma na enje se ebekọ ho nanso be ma de ebu a okasam che no so na ye bank na ha na nke yenya edan ye ntua ka nke brenke etumi nso aboye sese kakra na nke yatim na me de me bo na ne emegu na msi osame se ne me wura fie ha na mihu niama ba akom yenu bi no heda atwetwemaso nti ba yanka ye bebia won ye ntena ho a wahi ma yakotne fie ho busumi nsia pepe na be ma no ye friends busumi num ade konsia no ana da ko ye tie du ho
ene hu se wo bi nam ho wo nketenkete a wo ho ye haban abunu onam ho na o se wo de mekunu okofa aba mse ja menkunu okofa aba okunu mekunu wo ne pepepe ene obubugu fom sei ontimi ansori bio Another more bransome you be as a more car way yawo. Yamawa kowachi won't call a brim my bread brabum as a teenager who copy Nigeria. Brauko ye toma way, a byway ye toma way, a covia silver Ghana, Ebeshia Bema, our warrior war, one in the brack, Bobra, Makotnefi be more who war, or the idea bow one kunua. And one on a bed made toll for more, one sorry be. Sophia, one who on this one, dear Wabre. So, what should dear Abraba ye we are? From Unquada Brim, sister, and one fat way back come up. From Unquala Brim from 14, 15 basis, I place on your visa. A patch of 56 years. Now, what should near ma? What for my idea this young man, son? And I would have been Mrs. Woody at this year back on my faster we are bad time. Nasa would know bow why. Beam now, Colanin Timini would name Como, no one can summon chill. If it's a wono, mammy the bed dada, no now mammy you'll be a candidate team coma, and Calba can't reno, and mamma means Uncle Tom Moby, and will be soon Cotom, my bressa. It was to study my lesson number 1. At the year Ben was saying, there told me no can be, say a man, and ye couldn't more. A ya will be perfect. Eya ni kwanse ye nkrokro wo mo ye ne wo mtena wo dom kasa de ene ye ni giem na ka ho no kakra che me na afefu ofutu etoso me nsabra me pacho de mpese me ka che me nuanom ma ne se wiase no se be ma na be se oba peware no oba ma so ne ma me no chese se be ma na obusua na wonso abehu no so opew nti se be ma no ka se no betena aye bibia te se yire ekunu no no te ho a se wonso no wodi ani di esefata na obuo paebone adidi kan na munyina madwen ye baako na mutumi mu chichire busua na ye kama enso no mu de ye frene sen ebi bebe ma enye papa nanso ni nyina no yen tu ya adwunum ni embu ye ninwo so nkase o meni miku na ebobra nti se ne atie bia no se be oba ote wo se papa mo bone mo mehwe miku na yenya odoma ye ho yenya odoma ye ho na mami musa ukunu same a wa free mu no ube tia tum se ana obetimi asisu dua se wonne ne tena yie me pa cho me ne tena yie pa o ye be me bia na o ma me pa anya adwuma da mama anya dwuma da mimpo na menimeti ye kakra so se dabi na fie na hwe me simnie ma ye duane ma me me chia me pa cho hwe me ye bibia ne mo na me pa cho ne ma dia ne ha me ne se me ma me so te ho a me ma me no se be wa epeni nti mentimi nka se me giska o me kun ho na me dia akoma me ma me na me pesa nka me ye dwuma na nka me so metumi de hwabere wa no so wa ma me kwan da nti ma me di ya o nti oba bia oni be mate ho ukunu be ware no so wa hye da so mpa oba hema me sre wa pe bi kakra bi ye na mere dane enokra ewiase ampofo je se unya ne sa wo tena eze sre wo ka ukunu free mu na afa woni nam awu pa djuma ye menenam etu chese menenam ma bre koma deme enani ne ya me hu obi a ono nso e frene sen o bra e me ya nanso ade ba ko me de be sho kakra ne se e ma mesremu ema amonye kun papa mo ware wo mo mamo ntete muku mamuku no mu wunya mo ekunafo bebre ho no ma mo ye not wo mo ntase ye boa won obi obehye be ma nani bre saa na be ma dia homte ewu se wukunu ya dimpo na wunya odo hwe no wo pre no mpo na sa anyeye na sebe ofiri ma wonim sa wo ya wo fam dia obehira won sa no adwuma obehira papa eni ntina me da so te ho a mete ho a me hunto chima meto kama enti ama yen hye sapo mu nsuo efiri wo unware biem me pa cho da bi na obesa ware minya obi dia me ware eso kwa asori be me pa cho me ko second chance okay pa cho okay na sama me adesua wankasa personally wanya e wa brabom die twato na miwi a me manfo asem e twato mra abraba adesua de ne ana ha dwene chese no de
wo mu se makeka nyema kakra sie nanso na ho kire kakra wo sese no baby ana mete a sebe mitu edan ka 400 no ya tum de kwa 600 cedis sese nso mintime kura ntiminya sebe obi kura mpo na woni fie bi na ka opo obi ahwa ma no mpanka meye pa ma no na me pa cha sese wo ba no nya se wo ba no me pa cha 28 se wa ngo bi anka me pa cha sese wo ba no wanyi ni ti aka sese wo tu wo pa adwuma me pa cha se bi ase obi ebia ni fie bi kura no pese wo be siesie ho hwesoma no a wonya hwesoma ni bi anka ape me pa cha de ba ko ne se adwuma na me pe no se me ka se me koye house help o mo se manyin enti obi amfame ena me wo mabere wan so a me hwe no enti sanka ha dwene metiefo a mesre me kan o na obi wo baabi a sebe nso obi a wasi dan boskotes da hokwa obi enim kamenya baabi sa na na ka me nso no kakra me nso mbam de aye adwuma kakra de ahwe me ho ne me ba ne abrewa no na sanka wonya baabi de utito a na sanka wa ye adwuma de ka betimi akwa aba edan na ya edan na akwa ha ma mesesi a etubo se bi obi wo fie kwan da ho boskotes bi da ho obi kra ma na tena ma obetimi atenam nyese bi abe wo be hwe ho yie di kra pa on fa metu TV so ntwa me picture na on hwe me suban hwe me ye obi a wo ye ni papa me di mu pa madwen su ko pepepe wo de wade jamia on to ntwene de me hwe ni ye de anti mu a mu wo dan bi sa no na mu pe ni papa bi ama na hweso a won se wo nwu wani mu ase no ma sofa ya se oye oba kunani nanso nani abre se oba ye adwuma ahwe no ho on sresre obo no ho moden opa adwuma na adwuma kwa na Nigeria se nya adwuma keto nti wa brenti wo ye obi a wo ye brefo wo ye brefo pa wo pa adwuma pa eti sofa ya ye beda se pa se Mọ́borọ Asem ye obi asem wa ba besra ye nena wonso wa be kan o story a kire ye ama ya desua wa desua menye free mu no emu do ni titiru ye wo manketo no emayiwa no esese ye ma ye ni kun wo mo ho obi ba mbefa wo ba kokuru kesiem bi be ese hihwem se de wo kan anasa wo so ya akoda na wo ho no obi dada wo ya hweyie ebia na nipa na de okoto nso bem ena aware mu nso no yemfa wodo ene ahobrase ne kasade yemfa ntena aware ase na ebasa ebetimi aboa enti so fire nyame hira wasime twatwa wo ye de beja wo makaninyina de meka atuso ne se medagana fo ase se nyankopon koso ama o my Ghana ho ba Africa ho ba na enyuma efu nyina obi oye adwuma bia titro sompafo nyame nhira mu onto mo nkwane mu o nyuma pa na mo ye no ontre mu hie mu na etiefo nso mo ye Ghana fo no mo nso no ye ba se be ye mesresre no se mu hu ye mu ne ehia wa no wa na se mo so ye hwa ye nso se be ye ma mo ne mu ngu ase enti medagana fo ase pa meda o mase so munya so atie me das so fa ye das ye ma me so fa ya obenu no wa obe kunani ne nkoda brem wa brepen wa die mia e kwa afa su kopie Nigeria ebra na wo ye nya 15 years na ye ton no ma busua bi abusua na ma ne som ya asa akwa omusu wie no omuso ton no ma obi te pentin kwa be pie Ghana be hia bema no ne sha brabo ase ewo ba ko na fe ko wi ase bema ni wuja no na wodi afutuo so mama so besre ma se wo momodi asasa wo ware ya adwuma ebiso ono no onim se ni kunu be frim wasena ni kunu na ne nsem ye na ne nsem ye pa but wa mana anya adwuma da wa mana anya adwuma da ma wa mana anya adwuma da ntino bra wo firi mu no aho kire ba ne so ona na mo a se nyame adoma koda na wanyini so na adwiri mu da ho eti hwasoma mi wonya bi obeye because omo sire se wanyini ti wonti bi nye me da adwuma ne biem eti se bi ada bi wo hobi mehwasoma nsiesie ho kama ono so opa adwuma bekwa koye na adwuma oba na obehwaso ama o se wonye nipa boni ni oye nipa papa oba ye nso ye ne na di nkomo ehun so wadwene papa wo ne tirim woni pa bia wonya obi adwen papa wo ne tirim a na ne bobra na ne ye adwuma eboa wo
yɛmfa ne story into yɛ hofo yɛmfa ne story into to yɛ de ho abata ne ahyɛfo yɛm yɛ nina kɔ yɛmfa yɛ man namfo aware mu no wo kunu anansa wo yere wo yare a menyo jo no mentete no menka sɛ wo yere ne yare wo kunu ne yare eti wagya no ho na wo yɛ side check sem any side horn and so side hen o and so side koko and what to nipa na to atwene sɛ wo do obi a na ho hie mu no wo gina mu ede ma no yɛda so fire ase so fire de ne di aba yɛnua Emmanuel Obey ɔno nso ba be share ne life experience ɛwɔ Mọ́borọ Asem yɛ obi asem ɛne de obi we say full package ɛne de ɛma mo so fire de ne di aba no Emmanuel Obey nso de ne di eba ɔba be kana bra bɔ mu nsɛm akyerɛ yɛn ɔno nso wɔyɛ divorcee obi a wakɔ aware yɛ gyaye na ɔno nso de abra bɔ adesua wanya no na wɔde aboa yɛn yɛda mu nyinaa sɛ mutie Mọ́borọ Asem yɛ obi asem dwumadi ebie woni wɔ abrabɔ ɛma wotie obi story ɛma wotie abrabɔ asem ma wohunu nyansa ɛma wotimi de wanam sisi yie etie nua Emmanuel Obey firi kwa benya ba bɛsra yɛn wo so sa wo story bi na pɛsɛ wo ne yɛ share ɛno ane sɛ wo bɛfrɛ ɛyɛ 050 9438463 ɛyɛ 050 9438463 TBM ɛyɛ 05094384630 05094384630 ɛyɛ Emmanuel Frimpong and din yɛ Emmanuel Frimpong eti Emmanuel so aba bɛsra yɛnti menkɔ na me ni ma enkɔ twetwe nkɔmɔ Emma me mo akɔ aba o me Josu anti Akosua na bibia bɔkɔ de nyamia do bibia nye bɔkɔ sa oh Emma kwa benya te sɛ nyamia do hoye pa wa ba bɛsra yɛn sa na wo si enye bɔkɔ Emma edi nti na enye bɔkɔ yo edi kan me fa asedama ya tifo ne ahwefo bidia ne Frimpong Emmanuel okay badodo na from Mr. Good enu pa no bi anim na Mr. Good pa na wo so sɛ kase enye mmerɛ sa ai enye mmerɛ sa sanse bibi fiso abete bayra homam bibi frisro abete bayra homam ai odi jajaja bibi frisro ababete bayre ahomam edi ne frisro abete bayra homam SMP ba wo de enhase free baby mate sese wo ye divorce wa ware ye jaipe bacho ai ena abrabo na nso ai apam beka se abrabo na ba wa pe nokwe abrabo na ba wa pe eze yemfam free wo divorce wana na abrabo aba wa pe no yemfa nhase wo hemfa yemfa na yemfa mfa bia baby etu di free edi na to abrabo mu a ama abrabo ase ni wadi eni wadi no nyonyo ah immense trust yeah oh ima wo nya nhase enso o ya ma mera ho awie ante Akosua oh SMP oh misano na me obi a manage radio ho pa oh ti bia me nam bia na radio kutu akọ ehye me ho ti me ma me kwa na ofre Akosi FM oh ene nyina me fe na opeke ya FM Akosi FM no na so so wo kwasi na se de wo mi Akosi sa enti 1997 ana nkoye radio course ewie ejina me kan news e wo one TV station wo Accra enti do baby a director no hwe me a o se ne masesa o me ho eno nto yi madi e ma me kwatena afie tirimbo so me ensa achi ene yare ebo me oh to so wonye mum koda hospital da hwa yare be na bo dese me so ade ma na efiri to me gina na me tito oh che se hu se ne masesa ase who said them who the ayawo but as who jana wo tehwe na de kutawa na e fret of who said them who yare kro no hu de kro ha me na ko hospital so mo ka say yare be on ka kire me se me yanya diabetes na me pressure so kosoro enti omu me to aduro so sabre no ware anam ne oba na jai na okay na ware jai na ba ai ya bebe do so de enti ma ware ya enti omu de me to aduro so ma me nura but aduro na ma me side effects okay ene se me nomu a na ma me be ma nya adwuma yi enti me jai nom emu ana me sofo frɛ me fi me krom se me meboa na me obo ma fore ma wo mu okay so sa ne ma no me ni ya pa DS bia bibi na OMC program o ka na wo be gya wo program ma meje wo sika nyina ba ji wo sika nyina ne frɛ se be ye enti ebra me ko e makoy program na me ya wie no
na mhunu se ase ne ma sesa me ho it me fast and program no na mko fie ti kodu fie no ntime mpie biem fortunately say my sister me de na chi onso pono ya na oba fie to be hu me na ka ho no so am ne hospital te dim kodu ya no mo se omuntimi no mo sa bo a ti ko kasim sabra me ka sei na mintimi nkasa obi a me gira program wo ya mano de na fam timi nkasa me ko off me mane ba mo so na me side nyina adwojo me na adwojo me nsa adwojo me ma so nyi nnom ko je na wo nya stroke ano no me nya stroke ano me si owo kwa so ma no chia no enti ko da bichem kristo asinya nam da bichem enti obi a makra se ba bi ba fie na yare abecheme me se bi anka yare kuma bi metin ma mabusu ya di Christmas ankobanisa me hunu bi enti me hoto me kakra no ana me brass da bi de wi amenya side effect o hospital do am no o so de be do ye me enti o de me koma sofo ba bi and so ba no so antwetwen na ase o ginam so saa ye hodu mani ba mo so ma so anante nesa bibidro na je wo sa afi me sa bitimi ma so te aka na kasa na eba sabre kwa emanu papa no me eye nesa se kro na wo se wo kasa na manu kasa na ye wo sa na obi tia wo hu no but first no wo ni wo no me hu se enye because first na wo kasa no a wotimi MC program no na wotimi yo bia wotimi kasa ye eti enne me kra me hu se wo kasa na ye ba wo di wo hu ni se enye because me say na tie ensi ni da dom tini am to dom am so mic mu a ansam de mic ne beto ho no na maprobi ego and so ise bintimi nya ne sabium enyo no me force se meto de enye de papa enso beto ubetimi ato enyo be na ope gospel na se enyo be na ya wotato gospel bia wonim na me hwa de enyo bia besi utrim bia be kai bia ba ko ni o se wan kwa mamia meyedai se wan kwa mamia meyedai wan kwa mamia meyedai se wan kwa mamia o doni yedi akono mi huno na so wono de wo hu yen se wan kwa mamia meyedai na se simple no se de wo kani nka wo need e enka gina so nka ba tunyu mo before se be yare no me single enyo me phone yi so wo phone so ho video nyina wa ha se wotie enyo na se wotie me voice de ya mo fresh school fees ma difference abem mo fresh school fees ma me na wonyom no hihye wo phone se wo phone so me phone fabra na me ma na hihye no o me bo ma me nti I don't come in me nti kura panko FM station nam de ko TV station ko do na boy no hihye mai with the video no any video na say audio no video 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 no me de ma David but audio side no na school fees me hwema me na be say me boss anyum no na ye hwese na anyum ni sitie ene say de wusi 2 ye ya na no sampa any difference abemu ampa difference abem yo na omu ye twen omu ma tu sa na mo no mami musa wo wo ware ye no nyamfie sei na me fie be aduasa miensa na eda na ono yirijai de ko ba ye ne se medika ware ba ko ene wo mienu ti 2012 no ne mejaye ni na jana na so ne ja onu mum ene jao onko di Easter o mikru mum ra no ko wa mabi mu it is abra Mbappe ni na na wo no ko school won kran ha me friend ne send school braso on fa nemra no meto aso amaka o ma mi ka kire me se oba ne se so ne mbe ware bi mo wa horo ne se fra ware no eti me dua boti se no fam tin kosim ana mni jai sabra mba otosu mi na fe no owia o me nchen sisi yi I say o ko 14 years enti de ko ba ya ne say since 2012 no me tena hwa up to 2016 ana me no ba fo chia o to me ni chia no no kura keto kura wonya 1 year ana me se nya hwe me hwe akura ro na maboa no etim kura de mu akra me so me kira de disable me ko school anam de akra ne ko me pona nam de number bitim de ne ko se me kuru ma be 1 week
as no eketwa kra no oni ompe oba asem umom na no ope wasem e mema nkwa no ope wasem ene so e be ma hwan a ohu a obeba wo nchen oba ofe na wo ma my school fees aba enti ma send ya man enti ni maame no onko ne nchen okay you nyom no momo dira ho na eba bebo me pese ye tie ne nwom no na ye de toto se de wokan ye no ebra wonya stroke ne fa dwodwo ye no o se ne kura enye me tie ne me hu se ye but oso enye nti ne single na ansa na wo bebo enwom no boy na ansa na ne fa ba dwodwo no o se ma me bi na ye na bibiduro ene ma se ne ho to no wo se wonu a wontimi nsi ne dadam wo se abrabo abona pe Entino Electroland Ghana Limited Quality electronic appliances ni home appliances Bomadi answer wodi wani be kire ho It is a open Nasco product, media product, Samsung product, TCL, any make come some Mọ́borọ you be some Jumedi na Wuti no, any abema Imano Frimpona, Echijum, the Abraboya no. Na ansa na yebeti ene dwemu a wo ansa na wo ba yare no na mo wo say yare ya because me ma ne to nwum bi na me se ne ye wo say Akosua enye enkoyie it is a whole television, air condition, fridge, washing machine, kettle, rice cooker, microwave, blender, any furniture, Electroland Ghana Limited. Was it 15 customers mobile mobenya 15% discount Techima Kumase Quantimpono Yeni and a Kumase Castle Junction, Tech Junction, and Crying Adenta Barrier, Dansum and Runabout, industrial area, and then Mecom Plus, and a DJ, and a Sunyana Mankasim Cape Coast Takra de Tamale, who bet me a free Electroland Ghana Limited. I was 0245 949495 0245 949495 0245 949495 Etienia Emmanuel of Frimpon, Yankona, Yankotia Jomuno, na Yanhu Sadie, a gymnasty, school fees were ready. Mimi here. For one. Em's a volume was young. Minim said here for Mutia. And you need the Eba. I see a bonum ni mamu ye pa ntino yenhwe na se volume no form na Emmanuel Frimpon abrabom asetena de wafam abrabom na ansa na wo bayare no ansa na wo bayare no so obo single bi ansa na ye pese bono ye se de be ya ebetimi ate ni ye pepepe na yehunu na we de imam mami musa wo eniema wafam abrabom no edi adesua ena wankasa wanya ewo abrabom adesua ben wanya siano mebaso na pese me kan sembiansa kan sem metie asem a areho a obi pese obeti na mbekei obi a me yare a me da duro so ye beduro ifira to me kan sem yi me nema finifi Mr. Mommy, me yare, mammy honto me as was Debbie so sister. No me you near me free fee. And I said, me a member. It's a blabby back, not me honto papa. Ufi, a hipana free bank. If it's a bronum, Ufis a bronum. I have one. Et who swear, yeah, be drawn, who swear, the woman told me. I will be a minimum. Matimeba, who did not swear, per se, your dinner won't be. Etie for any Emmanuel Frimpon Echichin komo eniema de wa fa bi mu wa brabom na ima echire ye hwesa wonyum ne benya na ye bebo ne kama na wada roma mami musa wo se wo chene ma wo fa mu oba wo ne wu mienu gya wo ho ekoye obi a wo gina wo na so ba mamu a na fe ko wi ase yare bebo wo na wo ne kra na ekọ ebi kra obi we se wo na fofo kra wo ni mu obi kra wo be fro obi kra no wonya ho anasa wo be fro obi kra na nipa na kra amfa
eniema wa fam wa brabo edi adesua no wanya se abrante na sa baba wo bi etie a wo de bema no de meka che le pana se on frɛ ne ntu nipa so so do ne ntu nipa so nipa we do wiamo isan se me yare yi woma umba bosia bo me ho no a menyi bi mu me firo nkromo mfa eno nti amama se me ho de se papa mu bori mu metenam because baby am ye adwuma wura so tumi afiri ho okay so obi abeto asase no tibi no ka se metifie woni adwuma ye wo ba so a me hwe school ekina no mu bi school eti de wo kan se yemfo ye ne ntu nipa so debi ese wo wo hu de wo ne ntu nipa so wo do ne ntu nipa so obi mistake de abrabo na ye de wo obetimi aya ma wo hu sa eno ne hia eno nti me mfama ne ntu nipa so na say me yefunu be ye me ato aso be 5 days week we mu say Monday mu ne yasi to be feme bra ba ko mprom say on kire maduro na o kire me ni na ne say na akwanche ne too much cause me ade media o say me dan makakura no okay say wood Emmanuel wuti heyi ewo mu say abrabo de etimi bo ape ewo mia bi mu na so ne nkyere say akachi e na wo pesa wo ye wa brabo de tiene say me pesa bi nya me am shop okay ami moduma be say bi sim man adam to say kane no ade radio adwuma no ne ade de wo mpa bi na nyum to no de wo ntu bi meto radio adwuma so nya meye na mo de wo pene say wo pesa nka wo nya adwuma bi ya because radio adwuma no mako bi mo pen okay me hu sele neti all right mako tv so pen me hu sele neti ana me to madwuma me am ye no ho me madwuma ho won fa so pa bebre nanso sero de adwuma no betoma meye ne nka be ye no to say part time no na mom no de wo ne hia wo ne say amamre program ana say news ni we ni ade bia me ade o betimi ayi ne kakra yo adesua be ne twato a wanya wo de be ma wo manfo na me no nkomo no me de ba wie na me ma ho kwan ama afrefo nso abem wadesua be ne wanya sa brantia wasi se wanya mfie say the same word you na 44 years and as I say ahodi muti say wan hodi muti say oh meka say yara online ne won sa no say me na no me nsa no mentimi ntumrika but mentimi na ntia mentongo so yare okay to free hin na be pie nkran hey me fi kwa benya ne ba fi kwa benya okay this one we pa won say me yare say we sinam ho no okay and me kasa so me monitor and say enko mistake mo bi won say me yare okay this ma ankasa me yare onye ni okay all right yo adesua be na toso me no etwato a wanya wa brabo ma ubetimi dia ma abrantia na sa baba wo bia fe no wasisuo na wo koba de meka no se obi afa ne nsanya adwuma eno pe ene betima wo se wo adwuma wodidi ho a obi ntimi nyimfiri wonsam eno nti menka so yare nti koye sesrefo na koye tosum bia to bi so de bia moa obi afa ne nsanya adwuma na no mu ne ame bechira wo ama wodidi ima wakasa Emmanuel Frimpon ne ne twetwe nkomo ne wa fam wa brabom emu adesua ene ode ma no imasi wonya adwuma ono abaye ne de na nipa bi anso ye hu ne ye adwuma tin ne adwuma son mensesre bon hu modern metina wona so wa brabom efisa mo brasam de ye obi asam na memfa ho so ntuni paso na no ho ntuni paso sa wo da no ho ntuni paso a eda nipa beyi wo ma no bebre ene Emmanuel Frimpon wa be share the story enum na you ready ana ya be say ye hu Emma single ne ye tie ansa na mema afrefo abam na Emma single no oto ye na ansa na before some say comedy kai abo ansa sa ho na wo enum be 8 ho dada okay ba single pen na we release and see am yi an kanu na me be piano a be yare no okay na say wo be 8 krampo da ho oh emu da ho say ye bo we no tie na say mu da ho a na je say 8 no so mu be da ho si school fees you ready akachire me na ye monchire wo manfo Mọ́borọ Asem ye obi asem ye dwumadi ade abrega na fo
obi a obehye ni bia ye story nipa bia obehye ni bia ye story apam wo ye story ohene ire ye story Akosua Aboagye me ye story ena Emmanuel Frimpons wo ye story and we be kan the story a kire yen yen mo ni power bra wo tie ase o okay yenko tie ima memiwe na ho yen tie ima enum no Obotanu ni Yehovah, ifamni wodenden, mi panfida wo Yesu dimu. Mi trabotan kesebi, obotanu ni Yehovah, ifamni wodenden, mi panfida wo Yesu dimu. Wo Yesu dimu, Yesu dimu, wo Yesu dimu, Yesu dimu. Obotanu ni Yehovah, mi panfida wo Yesu dimu. Wo Yesu dimu. Yesudimo, Yesudi, Yesudimo, Obotanu ni Yehovah, ipanfida wo Yesudimo. Edi frame mi fi bemu obotan kesebi owe metro obotan kesebi obotan no ni Yehovah mi panfida wo Yesu dimu ninam se ne nyame ni wo meso metro obotan kesebi Obotanu ni Yehovah, ifamni wodenden, mi panfida wo Yesu dimu. Mi trabotan kesebi, obotanu ni Yehovah, ifamni wodenden, mi panfida wo Yesu dimu. Wo Yesu dimu, Yesu dimu, wo Yesu dimu, Yesu dimu. Obotanu ni Yehovah, mi panfida wo Yesu dimu. Wo Yesu dimu, Yesu dimu, wo Yesu dimu, Yesu dimu. Obotanu ni Yehovah, mi panfida wo Yesu dimu. Frimpon na etwetwe nkomo Mọ́borọ Asem ye obi asem wose anwum wo twawie ya pe ene wo bubugu ho abibidro na age no wode na desua wonya wa brabo yi mu Aboagye imana se obi beka se we de anwum to odwumade de no na ese oto aso o ebisa wo voice de ampa metie wo voice no asesa ena metie we na asesa ampa anwum no to no wo ankasa se to ma me hwade se de ebesi akọ metro obotan kesebi obotanu ni Yehovah, mi famne hodenden, mi panfida wo Yesu dimu. Metro obotan kesebi obotanu ni Yehovah, mi famne hodenden, mi panfida wo Yesu dimu. Oh, wo Yesu dimu, wo Yesu dimu. Wo Yesu di saja kamema utena kamema tena ima Mọ́borọ Asem ye beda wase enum to no de ye yempa bone se wo ho betimi ato totally na afi ye behu wo big stages na wo tonyom na wo ball live band ti enum no ena ye tie ye no eya na wo de Mọ́borọ Asem na to so am na wo de ima ansa na ebeja wo amo akono ye se de wo kan se wunya adwuma bi ya unya store bi na tonton ne ma bia na atimi aboa wo na wonso watimi dia ba obra ebia na wonwuma wo tuo ye obi so na ni so obi kura pese bi o produce yes ebi kura obi pese
wo mu se wo de wo hu ne se wo tu ni ya sorry bi kra be so mu invite o na betu ma fa wo telephone number to dwa and obi po ho pe so oboa obi anwum to dwumadi o pe so som fa wo telephone number to dwa na o man phone frɛ yo ante Akosua me da se me number ne ye 0245 03 5643 0245 03 5643 0245 03 5643 Medino no Imano Kiprimpo Ima Atiefo Yeni yenu Emmanuel Frimpong ene de wama yera homo na me gidi se won number wo de atodwa no nkrofo be frɛ na ɛtɔ se be ma frɛ phone so atimi aba mu bie e se yenko ye ntimi ni sofa ya na Emmanuel ntwetwe nkomo obrɛ atiefo ne ahwɛfo mu mamu 0260 196064 0260196064 and 0260196065 0260196065 and 0260196064 tiebiem 0260 196064 and 0260 196065 0260 196065 and 0260 196064. Madin check akra mo dia ba Facebook live no memfa bi emra topi Rebecca wo de wo share power say na email ka say diabetes eduro no anu onum na se ma ne bema ima wo ka se na ya ma bema na wuo adwojo na ya ma bema na dwojo okay mama yesi eduro na ebi mu se an wota no mo a eti ma bema na dwojo eti mi nko line 2 ho yesi effect wo mu no eti mi jaye no na ajai yesi wo bema na bibia e fine ahodi aba memfa hello oh kafra imasi se ahodi aba Osi diabetes eduro no wonum no otimi sa ne bema na ogo na ego hello oh ni pakro no line ni muawo ena obi atro dia fa Facebook live sin an za diabetes eduro no effect kakra ewo mu no se wonum no bebre a na se obema na ojo imasi wo jaye enso ne bema na e fine hello Neba che fro say good afternoon. Yo Mr. Siedu ene watie Sophia watie Emmanuel Mọ́borọ Asem ye mo akwaba. Me there. But oba no ma na fa ne no man teacher. Oba no ho. Ye no man teacher. Say mo bi wo ho a. Mate oba no me ye de number betu dwa am why. Ye production line no. Your production line here, dear Jumani, a friend, no 050. Your telephone line, Sani, a friend, no 050 9438 no. Sawu frɛ and I will send a message was so. Ya be mo nkwa be fa so a wo be one Sophia be din kita ho why. Okay, man. It is 050 9438 production line no 050 9438 na what them Minya butrema ho 050 94 okay 38 okay 463 463 okay me da CP Hajia special local foods Mọ́borọ Asem wotua mu say ya Prem to breakfast ye bonsu wotua mu Achokwa no so me kwaba hello Oba pani from say Oh well line no mu twetwa sigina ye ma me wate Oh, Akosua mi name pa na olayi enyina so mami. Odi Akosua yenkwa na me hese metimi ato nkan ya. Me fa chawo, me say ya daye mami afutu na odi amayen youth me say wo ware a. So yeah den umfa unsan show dem from na say dem. So page ma bi na yen fa
one said, "Them and in Poca say, baby, many Juma, Nasri, Bisakra, so you don't wear Juma." Because I'm a man in the Conoca, I did my own for next month, the mammy needs most of Mr. Struggle, so they send to Miss Mary. Me, you mind to me than I seen a foot to our dear mind. 3 years to me, and you may Juma. Maybe a dark sending to every now will be. Now, so no ever got nothing. No need. If you had an accident of foot to none, and make a fire down of the woman say. Amen. Amen. Yada Akosua say. Number side here, Jumano. 0260 19 60 64. 0260 19 6064. And 0260 19 6065. 0260 19 6065. Hello. Hello. And then the man move from Papa Frozen. Precious. Ah, Precious, who did that? Who free here? Precious, you who free touch my Precious yet you. Papa Precious. Ah, yet you pa yanko. Hello. Yet you pa. Hello. Kafra. Oba ya na wudem. Would delay tactics be mo be you free sunti. Aya na waban ten. Na bibia akoyie. Hello. Hello. Dandy bi ba che France na free. Auntie Akosua, I na pa me do here because free touch my. Yo, we dey wabam. Meet you. Auntie Akosua, nyame enhira mo dwumadi a mo de abase Mọ́borọ Asem. Na me de mama asmoke de mama hu dwire me pa ya sabi. So kuna aboa na onko kuna abebe ma nipa na da hoyi. Na woko. Ensam ko so ablabo mu fa o. Emu yo original. Obi ka azem ze na se wonya ga sa sabi asa na ze bi na woto so to na hu ze ya zemfa na eze. Ya ma me nya mention de orko acha no de ndada nya menka no no ni no bo afọ so no. Mate. Le da so sompa mo bo aye nya menka mo pa ade ma mo dwuma no empeja nya kese pa. Amen o. Amen. Ye baba ye de da so na bremu. Yempese obi a bembebu abrabom. Yempese ubese wa bembebuo. Na obekasa abrabo abo ape. Uti obi di album say, "Hey, mama nso nsore wa kai." 0260196064 and 0260196065. 0260196065. Yenu Emmanuel Amon ono dene dia ba mama fa obi mi wi a. Hello. Hello. Yes, your friend was an free him, yet here was some content. That's on the same pressure. Dear Mammy Sophia, and your ministry and your ministry. Amen. I mean, any case, why, dear. Why, dear pastor, authentic cast and can you buy the crown of you can put on some bono by. Sister, why, dear pan and own strand on Sunday. Amen. Ya dance Precious, ya dash. Where we are na kakra ho. Ya das. So fire wa bro. Akola ketua e be fa child labor. No kopie Nigeria. E mema be abuse so kan. Na ne empese be ko details ntia. Hello. Hello. Me ba che frau say. Touch on me de yawo. Ya free. Free keshi. Yo, ya we tie o ma wakwa baba Mọ́borọ Asem so. Yo. Yo, yankoi. My kind of say, I'm just fire wa be. Yes, sir, abo na go pon yi abo for mano. So ona ya man so na me enka no pa nsa no yare. Na o mani njina na so na nyam to no nyankopon na nka to insurance you in this.
Na Auntie Akosua me wa de sradia kakra. Meet you. Yeah, Temple Workers my electoral commission December 7th last year. Omunche cow this in there. Okay. Nke monka be my Mate. Omunche ka omonka ho bibia nso. Okay. Mate. Me da CP. Mọ́borọ́ Asem yẹ obi asem o. So fire asem bi oka sesa wo ne obani nkomo. Maami bi na be dada no ka kire ne se me de ukoma wunia bi wo Nigeria. Oduru immigration ehwa na oton no. Immigration officer abuse ni bia. Ode ne kwatena ne yere ene ne ma nketenkete. Osum ya asem made mfie nan. Ekwa ya se santon ne ma obi de kwa Delta State. Baby abedru bia wo ya bayi wonti ne hunso ofo bia pese woni woda. Wasi anadwo na yede ne kɔ ma bi ncha anadwo na ma me ne cruise me ne obeda. Emema bi. Oba wonim ne wo ba bia. Emema bi wa kokoduro. Na munim se wo ba bia wo be hia ne bia no. Wa ya portal. Oba ya portal. Enye portal bia ne ewura mu o. Portal bi wa wura mu a wo nsɔre biem. Portal bi wa wura mu a wo nsɔre biem. It's that the lumba can say man pewa. Can who say we fear be for be see a do she form. E ma ti munya with it. Who form bona aba. My main fa dia waba hello. Hello. Be me na me pa chef say na free hin. I have very Uncle Sam. Oyankwa. Oh, make some of me so me wa bibi me. But also will be bimo. My talking about my eyes. You were new home. Are they na yo? Glaucoma. Uko coma. Glaucoma. Aya glaucoma. Okay. I am operation. So still na. Efra kra na say ba ku bi hu na de na ba ku bi hu na de. Na operation na say need to know. Mate, you be phone number no, na ya frɛ why. Ayo. Now, say what about I'm Sompa o, me fifi da dem. Me fifi da dem da. Please now to go. Ai, me free o my say my ba me Sompa. My be pie Sompa. Oh, yeah, because you are a good product. Oh, thank you. Very good product. Me da se. Okay. In tim pacho ye be fro ni abon komo. Ai, me da se. Ah, you free that dem. Ya ba Sompa. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. Me pacho from say. Pacho me dindi Kofi Sevia, me free Kokobite. Ah, yeah. Kofi, mami ntie we. Me da se bebre na ye mami a odi kan kasa ye no. Ye da se ne ne futuro. No kra bi atomi ankasa abra na meira awade mu fufuro no. Na me ye adwuma wa ban mu. Nti na de kakra wo me ho. Nti me hye oba ne se ma ne nya adwuma. But needi eba ne so oba no yire no ho ka se da bi oba ye adwuma nti ofo no ho ye adwuma. Na eba ne se nyama mienu bi si wo in office nti no yeyi medi. Aha. Na yeyi medi no for the past 6 years me wo fie no. Sanka oba na anya adwuma I think say anka may very stranded. And so because of say na oba na ye adwuma no ntino. Okay. Even though say even though sometimes in construction I'm a coca about the blood. Name no oba no so no because of no all year juma. Nti me da na se me ne futu say odema our for say titiri we me anu ma say omunya bibia ya na eboa ye me ma so say de ya yemi na no crepa anti won say oba na mfo so anya adwuma nka ebra wo to fom no kam ho be kire mu anka me ho be kire me pa nyame nhyira so abeka wasema kire ye da sipi amen yemi abe ma difficult kro bite ne bae ye be na ye be Mọ́borọ Asem ye obi asem
Nkomini aba wo hene ire ene de tinsemo ye nua sofa ya aba ima no frem pons aba wo say ima nenwum na ede na menim so ye SD ni dia mami bisa ima pacho wo ye SD ni pacho da bi binya onya SD o na nso meto omunwum bia bi otu omunwum bia bi me nyo ne ba na da me hunu to okay no enwum ne adoma chede yo be de wa sampanyimfo e wo SD asafo mo bonwum no na wo kwa asore bai Osia de many living chapel nesum. Only living chapel. And I want to Roman. Oh, okay. To Roman. I want to Roman. To a Roman neighbor. But I said the living chapel now. Never me, baby, I'm a child. Mate. Okay. Oh, Marco Brand court, the American United said, Nipasa, what's a wa? A dear Barco ya, yes, BB anywhere. Mo nothing is permanent. From soon to wada. From to wada ba dia ba ko ama ko mesua hu se ete ho bia abribia na ye change. Change. And so set me by any time. It comes at any time. And we ba science ya the innovation ni ade only change and it's na ho permanently. Enti any pasa udi dia ya maame so far was say nani kunu ne ton cars. I wonder why you mentimi am pumpunu ba ko one room and I say bi krampo na 2 rooms bi entimi ensi we na bi ahokyere etimi abewie no so say ba all the same ono na nanim de ekuru ya san na bi eba san nti no oye housewife okunu say enye me adwuma enem ye nye ne sa empo sa wo be pene so a hu say akoma no ode bo wo no wudi bi sie say be ya obetimi atete bi kra de ato asa ana say ka kire be ma ne say ontua wo ka sa pepepe eti di obetua wo ka na wo de ato ene eti say de wo na ye adwuma ene etua meka mo so me say 1000 2000 krampo na ye me de minim de me de be sie de ayo e ba sa da ache no ho enkire wo na bia mo so me ka kire nua be me say baby a wakwa akodu na bla bone mpem ye nyankopon ama na asa sori agina na so de ebrepa eda nanim nti onhye ne ho den na onya gidie wa awurade mo bibia be koso minim se dwumedie we say ne obi atwera ba no say ama say such a program is really good lesson to live your life well with enti minim se amanfo wababe ma amanfo lesson anase wode adesua bi aba amanfo mu a ne nyina so betimi aboa ya brabo nti maye na no ase bibia be koye de ama no ahunfe ohene yire aberwatia ena wote ne nka no Mọ́borọ Asem ye obi asem kwantenti bia kopie kotia ena hanso ne edisie for God and country sorry Professor Abochi or Baba Betinase and I can't wait for Abochi's voice and the minimum issue of Baba tackle as you know ya tire so ya wear so I pesi etie Facebook live magin chamo de ba ne bi ne afia esie do dia wo dia ba o si David no ye ohene no won kwa bebre na so ka se himfa na memu abefri aba memu abefri asafo awurade a wo boss ro ene asase Atake Samuel Oronso tachi my hono wo ye free Rahim Rankin Oronso de ne die betom Sompa 106.5 FM Accra Muntini abaye yade wo sompa ene bremo radio awutia no aboma radio awutia ma wotia brabo ase radio awutia na mo amme radio awutia mo ani bie radio awutia ma wo konkan radio awutia entertainment education information nyina ya kabom ene ede ma wo Mọ́borọ Asem ye obi asam enanso ye tena se tie wo bi story yapemu adesua yapemu nyansa yapemu hunumu yapemu inside ayenso ye de bebo ye de ye frem Akosua go abadwo betimi afrem Akosua nhira ne fanse na masofa ni Emmanuel Frimpon se ne wo mo besrai na wo mo ne ye bedi nkomo fa wo mabrabo mu ye wotie ye no foto to wo de ho wate na ema wo hunu nyansa na fo na mo sisi ye ensesa wo ho a etwen ye abribia ohene irin so ebebo mi chido mi producers apam eka ho Jeremiah Simpson ye social media platform no so David enetina chido mo share ye e wo Facebook live or Sompa 106.5 FM Accra yada mu nyina se mo share wo YouTube Sompa FM live on so yada mo se mo tie wo radio television so baby Trotro for taxi drivers mo bie mu filling stations ahodo mo bie mu so manfo nyina ntie bie yada mu nyina se sada bia ye to nsa fra mu so mo so ye mu
Me sorry see wo hina ire den kaibo kakra bi ba. Wo wie ya na for God and country. Professor Abochi, yes social political show no na wo de ba. Amonya sem abrabo mu afutuo. Research work ayaye ne ne. Ni nyina ye be pensem mu adan set ya ba mu. Na wo so atebe adi. Edi ho adanse. Na wo mu wie ya no nu mu pa mu pepe 5:30. Na ye the hot buy. Ye di no nu mu pa mu kase bo na ye de ba. Yewi ya na third service so ba. Prophet Mango Day. Yewi ya na last service so. Ono so ade aba so solo. Mọ́borọ́ Asem ye obi asem ha na ye di sie.